Awerehosɛm esi ewo efie ye Kumase hanom esiofia Kokobin. Awerehosɛm esi wonen sɛ eye wo hene a wo ho. Nana Okofo aboaboaten. Ena emimfo bi akwakobo ntu akuno. Eye enra anajo da sumu. Ebra nanka wo pia abonten kwakope bibie die. Ena wo ba obehia ne kwam na obehia ne nkwanhia ewu a. Anopai ena edom ehu sɛ etu akasa no a wada na boboa no gatem na yefra posifo a sɛbe so sɛbe nya adom bɛhwɛ ye no na naduane wɔkɔtɔ yekura no ena afei so wada ne gatem wɔ ne fie ano na bransɛm twefo duru hɔnom no ye ne wɔn a mote hɔ no bɔ nkɔmɔ na nsɛm a mo ka ne sɛ we nya bredi kan am sɛ afrase mu no nkofo no bi ba no so sara ankɔmɔ bɛbɛbɛ pɛneku no na hɔ de wɔfa ne tiri didi mu a etu bia anye den anka no na yɛbɔ modern bɛ ya de hibusua no so wɔn ade to yɛ nimu sɛ kuro ne de do munim ne sɛ Kokobin hene do odi ade na ankasa no sɛbe so sɛbe nya do otie ne nanchi kakra ɛno nti do aworo ne mpaboa ma na wɔhwɛ kyire na wɔhwɛ atoto ne yɛmade ama no no ɛno ɔno ne okofo aboɔ ɔno ne okofo aboɔ boaten na nso bra sɛ wɔhwɛ kyire no niyama wode kwan a wode kuro ne fa so no kama yɛ sɛ yade a ensue ni na afenso so enye fe kra asase ba ko otimi ton de manipa miensa nipa enum nipa nsia sese nsusu de nipa bre ansa no wanye sika esan sɛ yete pa sɛ obedi tuo anase wakwakoje wo hene bi nkwa afiri ne nsɛm no akyere ye pa saa de ne nyinaa de firi hɔnom eno nti sɛ saa de no so ba nipa bre ansa no wanye ne sika na ɔde aye ne bibi na wo hene so wo hwese wasiesia ma asomdua ba na obi beton asase obi ebre ne mogya ne beto asase a eye ba akofo de na waye nkrata na ade ama no ekotra so a ede abufuo ena eba eno ena ye de aba beto dwa se abufuo mu no anase nipa no mu bi akwakwaje ne nkwa ede efre ne semu na amanfo no mo ne ne te mpotamu mpo kire se ebra o mote eyetu ne kasa no omo do mo adwene anya o mo se eye obi na eba bedi na wu na emum no ensan se bebi o mo te no ehonom ye new site ena honom ta din pa akromfo ta ba ho enu nti no ewo mu a na se bi wo honom anajo ono atimi sode na o mema warning shot se de be ya ebe pam akromfo a o man adwene so o mo ba honom no mbehu se bema wo fie a owode ode bɔ no ho ban enu nti omudo muti etuo ne kasa anajo no omudo munim se dwuma wota die na wo ma won shot no eye no ene wo ma enam so a omo ampie ama mehwe na bi mpo a komu pie anajo ne ba behwe no a kasa bere enko ka ate asefo ho ebiemu na comment a omo de aba ase no eye ade se awerho momie nkwanhwefo ni na bra aposifo edru waye Kokobin ehene efia sebi so sebi nyado na wohua oda sebi gatemu a yetwabo de ho no edi egunu so no emra wa ifri barekese Kokobin ba ne se ohempon a ohonum nipa bonfo be kwoto no tuo ekunu sisi a wone kwan no nto ba pictures no ewo in Facebook akwaba radio barekese Kokobin ehene nipa bonfo bi wone wan kasa ne fie nim yakoto tuntu ekun ohene ne sisi ya ne din no nana okofo abo dodo na tim nana abudu wono ane sisi America say nipa bonfo bi akobo ne tu ewo no ankasa ne fie odi jabontere ana makobo ne tu nti ba Facebook wono mo a onyankopon ya adomo a ye de details ne ba na de ba kekere ya no se ensase ho maton fo ni bia iti oba Facebook wa details no ho exact to asoma nyame adom akina na ba kesemba omo de details na ya kana kura so ba iti Facebook wa pictures na erwani wo no ana eye nana boaten so de be kai ne pa esansa no de ekoso ye bono ene asante entemu yi mu no obabo nte be kire na adwene ye pa de aban ne be ye bia so se ene ono ene ne tinye no so obabo nte ebe kasa efa ho mommy nkohwe ne videos ni bia na sebie so sebie nya do wo ya santesem ena afen so de aban na ya woni aban no enkunuru ha no nte aban ase no
ɛno nso so wɔkyerɛ no ho adwene ɛde ɛfa ho Israel odi bi akasa kakra kyerɛ ɔkɔ nyansa kwan bi so akasa kyerɛ Srawa ne kyerɛ wasa so ɔdɔma ɛden a mo na mba bi tra ɔdɔma asase dwuma bi a bedi no ho nto na ama masasa menim sɛ wonnem ɛnyɛ sɛ wonnem adɔma abɛyɛ bɛtɛ sɛ deɛ asie nyinaa santahene yɛ sɛ bebu sɛ bɛnya ado opanyini na sada na adoma me fa medical anu adi nkomo bebre o medical I kasa bebre o TikTok so or side na adoma ka this a time na adoma o yam na nimu ni da be penya sakwan mi so na afa ba bi ni yakoshi asantene na ya pache wa mam se wo wan kasa yi na santene de na adoma so no yonko no I don't want me to assess, and I'm going to assess, and I want to meet it and found this week. I don't mind. Me cry me to assess from me, or go for board. I don't mind. What you did and found this week. Now, offer for us, and the national. I don't mind. The other man, baby, bow in to Unyai. I won't say, don't mind this shape of me, maybe a Bruni. Me, or a Bruni. Rame wala no e bonani ti mama we say ke tupo mama say be bu say be nyado asante fo ne abono fa wale a ye wa wale ho e tete wuri e ke tupo problem wa do ma o de ye no mama e de tokosem ane mentem ho ase de o ye nyina na do ma ne chichire ni nyina mfa kan fuwa no ni nyina kusi se na do ma de o ye ni nyina kusi se tokwa na apa bo man mo amai pa nfo bi tuto se ebe tu fo do ma ebi hihye wachi na do ma wodi nse hu ya me to wasa so me wakofo bo continent akame na de akosa ntene no so na bi ya metem na ona ama masase na do ma menim se me kura ba bi a mo no na do ma wodi fa patapa asem wo ma no so and this a time essa time na we will be jai me kind of pressure na do ma this a time le pa kwa mbia faso akanya nsase ma kire opa na de wokeka kro no jimene ya doso na do ma jimene ya doso ne jai na onya akora aden o so na o kasa mo kasa kire sante ne ha na do ma se be ebu se be nya me kura na wokofo bobo ate me kura betu du yedi me na do ma o so ya mara ko no na ka so ya mara ko enu ma ye kasa bumbum sa asa na do ma se na mo me ka bi kire o ti me we ka kire sante ne dia o de saka sante ne dia e o de saka ria zi so woni mu a wanya banfo bi awa aban mu na omu di wachi na wuji mi saa na doma ndi aye aban be bo na opanyin no so a wo so hye doma echi a wuji ni tu nyae because mo de mboko ye de to de bia na doma nti de wuyi unya ne mpe o medua nto a ne enkope mpanifo bi ne enkopa na asante ne eche o ma na woni nya so mmom ɛho video ni yɛn akɔhwɛ no ɛnti na de sɛ awerɛhosɛm a ɛsie ɛwɔ Esuofia kɔkɔbɛn no wɔhene a ɛyɛ ɔkofo aboɔ boaten ɛna saa bretu akasa no a sɛ wɔnka ate asefo ho bi mu ɔkɔ akɔpɛ aduane yɛ baba bidi ne sɛ waduru ne fie wie na etu akasa no de yɛka no sɛ yɛ ma de hyebusuani nyinaa due yɛ ma wɔn nso so due ɛna afei so kɔkɔbɛn man ne nyinaa nso so due ɛda abusua bɛhyɛ na wɔn di ne na wɔdwoda ɛsan sɛ ɔyɛ ɔhene abusua ne kasa yɛtu nadeɛ so deɛ na wɔyɛ ɔhene natu akasa na deɛ na amammerɛ ne amanneɛ mu no ɛyɛ atɔfowuo ɛno nto menyin ne sɛ yɛbɛyɛ ho amanneɛ na yɛayɛ no dɔte yie na afei nso yɛnom n'akyi sikasa ɛsan sɛ dɔte yie ɛyɛ atɔfowuo no ɛyɛ na amammerɛ ne amanneɛ mu no ɔhene ɔte akonnwa soɔ no yɛnyɛ ya so ama no aba bɛka ɛyɛ akonnwa no ɛno nti deɛ abusua no bɛyɛ biara no yɛde bɛbrɛ mu yɛso so yɛbɛdi akyi ɛsan sɛ yɛwɔ nom sɛ yɛsom nananom yɛwɔ sɛ adeɛ bi ɛfa nananom ho biara no nso yɛde baa bɛsom no medin ɛde maamefo sɛ otwa dɛ mbɔ nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia makra mo